Send the penny and saka. Papa, you are my casa cranky. You move be near himself, Papa. The only time he makes a lot of sense is when he's silent. The obeying answer some when he's silent. So on Kasaya, we answer nipa. The moment to be being and also Kasasi Kim. Then small Kenyan Fakum. Obey, we are so on Dormaahene H0T. Wakan sama a thousand muda. Or time over any macro and a Jimmy so I know she shan't have. Now Dormaahene, yeah, come what you say, so what can be a castle now Casado. Nana may come what you say, Abubiana Sebonko, any Kunimda, Abubi or Benadus one is a Boba Kubia, Sebochenary, and T. Kotoko Hena, what did it? Dinner than a Pia and the Bia, why I say Piawan and Huye. Asante TV, yes, so Mosompa. Ghana for enemy and Asante 42 American be. I sorry, and I Dormaahene Mekasao, and I Dormaahene Mekasao, Kufia the man when he sends me, why you didn't see a Niso. Send the penny and saka. Papa, you are my casa cranky. You move be near himself, Papa. The only time he makes a lot of sense is when he's silent. Dormaahene no. The obeying answer some when he's silent. So on Kasaya, we answer nipa. The moment to be being and also Kasasi Kim. Then small Kenyan Fakum. Obey, we are so on Dormaahene H0T say, Wakan sama a thousand muda. Can you see me name crack the Guhu who are Momu Huswa, who's a chaff from Kwan? Set openya what Yakunyaso, Frewa Hoahene. Woo Chawakan drama. Set Quafia Fashe. What one Safre will be? I nipana what one Safre no Oma Sumahine a friend no buy. Who feared the man when he said in Previasa. Now Butu ne so ye chakadu. And I said no one take all I would any true freedom I be born or by Wakan drama now we can say. Any trouble born or Babi Shanquisha. And basing for months, be one on Kasai. Brabon Timber Kenyans as a name can be Mawasi, Utum for one of Bonko for pioneer propaganda. Dormaahene, are you for real? Anka at least, what you for once, Dormaahene, ye be been a prove ye will be wrong, say, oh, for the first time. Papaya, dear Fakim. Oh, your hene. Ubiaba be child program amount. Nipana be Shanquisha, what you when you say home, Bonibia, who came on mock pack we say that say. Brabon Timber Council name can be Mausa, what a Bono House of Chiefs and name, at a regional minister and anymore cassette, Utum for a propaganda. Jesus Christ. And you still find people clapping for this. Menyamanga, I was a papa now, Tisono, Dormaahene. Rumors even has it that Nema me as being producer or a cinema bar or one. Nema me, you chanity, you kuno, because the mother wasn't in agreement with his instrument. O ma me akunya would know my men for so o ma men felt say enyo no ne de hyekan say de ne tena akunya no so na eno e de toto beto one ne ma men ntenti ono ma me no mo ntamango endi na enu ani nansa dako o ma me hye dware na titain murdered in cold blood mumisa say papa na osore osa no homra ne so ye judge eno nimra bla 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 e dia na mo no tufa homa ye hu those behind the killing of onwane mame ti obi onwane mame wu ye kra no ono wantu ho na mo bi enhia no wo wani na boyfriend ho be Kofi Adoma. It's like waiting for a flight at the train station. If you're seeking empathy from this manner, Kofi Adoma wani patrol did na nkwan bejo because ono ne mame kra wu ye na mfa no na wo ono funda ho kra wansu na na ase asori Dormaahene we ye hu ye mo jampa ne timu da ono akonya wodi nyina wo de patapa na je boso eno ntini ya to ne din patapa ko bra ono ade efe na badaye ene atenka no ebini ni mogem ti Kofi Adoma wani ono no se mo hwehwe empathy and sympathy efe no ho a ene mundi na mo nkwan bejo se wo ye ohene asemasi brabonti meka rechiche sema wo se otumfo na ye propaganda anyenye bia no otumfo hemfu bi na efe Kofi Adoma wani o ana atu na yeto ye no yeto firi menhia ene twa ma akọ Adoma na kobo Kofi Adoma wani o se na mitutu na mitutu untutu senyo na ukuta tu ni ntinyo na atobo no ba ubi wa no ka so tumfo tu galamse no wako nso tumfo o excavator so a wo pretty down ana wako nso tumfo okuta sofi ejina galamse amnyema anwaye no ha wo tu galamse ho papa we mesi na adwene da nitiro no monkonko hwehwem enhoma ne bi ho aka wo de wo obi aba wakan drama ya tutu abo no se nyawo na otutu entituo na abo na mfa ho ba same person what was otumfo tu galamse wo ho na enika se menhia etu galamse otumfo tu galamse na wasem na kan no wonu manya onyo na Asante ni gold de Asante is synonymous with gold ye ka gold and one Asante ye ka Asante and one gold eno ntina ye flag na yellow black green no
the rich black man that lives in the forest. Someone tiasia. Elenti gold. Jaya hinemu wa ana ye himfu wa ye disika futu. Ene fa wo ho si ye the gold si ti wo beto wo disika ba beto pe. Na wo Dormaahene no. Dormaahene enclave ni na gold amosimo nyanyina no. Put together. Chema wontumi nko as an individual and gold one does some more diamo. Ghana gold is so kwama no koton do so kono. Ehifa ni free Asante mem. And who is the custodian of Asante lands? Otumfo. Tunzo wa asma o kan. Nyanse bi ani. Untutu kwa why? Now, for him to go to the extent by saying said he's going to abdicate his tool. Should Otumfo succeed in making Fi Aprehene a paramount chief, no? Bravo. One kasa wudin or say no. One say she intimi nyoda. Krobi so for ye keka na okan bi. Wanum na ye ohene na wutiti. Court down ho abobo. One ode na wase a watimi ayoda. You are a real definition of netto. No action, talk only. Otumfo is a Tokanaduken. Otumfo, when he talks, he does it. When he decrees a word, he walks the talk. Oh, dear, no, what's your wayoda? You may say, Sunya Hinesa, Kasa by heart to say, my 2 week or tomatoes so Bako Hakusine, a cousin. In Kranza, the same thing. Breku mine, the same thing. We are cookie cat, Jack Daniels, and better honum, Naka can some phones are into me. None was an idea. Enkusi. To say you are going to abdicate yours too. Should Otumfo succeed in making Fi Aprehene a paramount chief? Is this a difficult task for Otumfo? We Otumfo pukra ware nadwe ware nadwe. Otumfo is going to make Fi Aprehene a paramount chief, and they get it into your scar. 2. Odrano si be twa no feko. Se no ho pressure na abo na nti o ho pro se de ye hwe nsu hyegu na aso na o presse interfere yes spray read egu ne so ene o be prache. And 3, won't mean for any diversionary tactics biama. Enye Otumfo asem ne yeka. Enye Fi Aprehene asem ne yeka. Enye ohini bi Otumfo be ne paramount chief. Enye no ne yeka. Kofi Adoma asem no ne yeka. Na so say at the right time ena babekasa. Ye ni right time bi ati. O meka asem bia to asomu da nti ye ni right time bia atwen bio. De wa beka na ye befa ne saa. Because ye beka asem bekasa ene age ani so no. Na mo se bi bonofo ni binom ene domafo ni binom a mo de musimu nsuo nyansa na de papa na ye no ote doma okasa Dormaahene o onkasa domafo no de afra bonofo nyina na se bi mpedwasa bono house of chiefs no sa Asante himfo na mo so oath of allegiance to mention na ya mo tena ho ma papa wetimi keka sa amfani masantri mura no mo so what is wrong with you dananom ebia I am too young to understand some of these things. Basemi jina he, I find it excessively difficult to understand why oyo ohene no aso kompunso magina opemso ani maso ese o mfenso nyina wanum ene ne nkasa na wote ho na obi e ka mfrani masantri wura na mote ho mu frefra kenje te wo hwe na mo sori pia na de na asi mo sorry pie if you walk out there na bisi. I've spoken at length by Mubi. So long as we live and still draw breath, we are going to make this social media very, very unbearable for any Dormaahene and Abunoni Bia or say the papa na any from so. More than 6:30, 6:31 is the response, baba. If I'm MDY Monarch, Dakwa Young, me above for Nadefa, me Asante many by me difficult come say, I'm a Ghanaian by right, but Asante by grace. Alhamdulillah, God bless you. Otan o ni makrokro na jimi nso ano hihye dam. Na Dormaahene ye kan mo ate asese se wa kan bia kaso na wo kasa dodo. Nana me kan mo ate asese aboa bia ne se bonko anyi nkunim dawo. Aboa bi obe na adwen so ne se bobako bia se bochenere. Enti kotoko hena wo de ne din ada na twiapia na de bia why wadwen say twia wa no hweye. No an hweye anwie oye. Sebe UK ketua bi ne control Canada. Ano no nkyerɛ sɛ Canada fo mu ni ahoɔde ne. Ghana person no moto mo ho fira abrɔfo no ho no. Anya atididi atam ene ntɔkwa. Ɛyɛ akrɔkrɔ no mkrɔkrɔ ya na omutime gye fa hodie. Enti kuro bi wɔbo no na sɛ sɛ be som Asante. Na kuro no ɔmo hunu sɛ aha no ɔmaso medwe ɔmo a anka ha wo ne de. Ano no nkyerɛ sɛ ɔmo abodama na ɔmo nim nyansa ho. Hwan ne yɛse wɔde nkoa bre Asante. Fo sɛ okesa na tie dia ɔhene ana akyame sɛ odi na kwaside ana so wɔyɛ festival bi ntia sɛ yɛmfa nkoa mmra mfiri bono mmra na ɔmɛsom da ɔhunu sa ade ne bi da wo haw ne de
hwɛ politics and religion abɛsɛ yɛ bibi man ɛna enye obi okuta PhD anaasɛ sɛ be okuta ebia ne doctorate degree anaasɛ degree akɛse ne enim nyansa wagimi from birth nyansa wo hwɛ de wo ɛna gimi nso no ano ɔhyehyɛ dam deɛ wagimi wo hɔ yi no sɛbe o na agudi ehu de wabɔ dam de wo ma na duru ati na ne so da wagimi de wontimi nsesa na adwene na nke no ane sɛ na amene ɛna me sɛ wotimi bɛbɔ akonnwa wɔ ha wɔhene okasa mframa obi anyo tax ɔwɔ kasa ho nti sɛ wopa akonnwa kɛse adidi a yɛnkɔ hunu deɛ ɔno no TikTok yɛ ne dia deɛ YouTube yɛ ne dia deɛ Facebook yɛ ne dia na ɔmɔmɔ akonnwa kɛse ma because yɛhunu sɛ trend na apenti no yɛbɔ akonnwa wɔ social media ma ɔbɛboa wo because ɛno na wopɛ hu nye obi ehu ɛna yɛhunu sɛ wopɛ sɛ wode wano ɛkasa ti akyea me na wonya dini na na dini no sɛ nya dini pa ma titi mire mu kura no na mo antimi ne asante ani akon na anyi ne me na mfo bebre yɛbonofo obia de mini asɛm so me ne bono ne bia ne asɛm adwuma yɛ nye asantefo nkwa na bonofo nyina ba ade na woje menu asa all because of say kotokɔhene bia na no ka asɛm pɛ na wote hɔ ti sɛ why wadwiri sɛ bando hwɛ bando a watɔ edi nsɛm we akyi wodi si dan anaso wodi si yane ma domafo anka bɛboa all in the name of say na wo no busa say aboa bi apɛso yɛ kɛse a ɛne ne agye so usua prako sɛ opɛso akonwa no nyansa bɛ wo nananom panimfo kora som asante na nyɛ wo ɛna wo so wo de obedi akonwa wate ho a kɔ ba bi wo hawo na de yi na da bia nsɛm na kɔtɔkɔ hene ɛna wɔnyɛ ɔhene na ɔhene kora na ka kyerɛ wo so wɔyɛ ɔhene oyɛ nyame kɛse yɛ de ne tutu entity afre ne nyame ɛnyɛ dɔmɔni te sɛ yɛ so ɔhene ɔhene akonwa afre hene yɛ bɔ din ɔhene ani yɛ sɛ busa so ɔhene bɛyi ɛsɛ Dormaahene adwoso hene mampɔn hene wɛde de ebusa so sɛbe ɔpani bɛya yɛsɛ otumfo nye nyame ne yɛde toto no ɔno ɔyɛ aboa ɔkye aboa wi o ɛna ɔyɛ ɔhene a wɔsate ahemfo so ɔyɛ ahene mu hene nti wo kasa no ahwɛ yie asɛ da bia no nkrɔfo ama trend wɔ social media ɛna nana Dormaahene de nyansa onim hɛ nkola wo musuado ma gimi no anyom nyina na wu ya ebi de anyini ebi yɛ ahemfo ebi yɛ doctors ebi yɛ judges ebi yɛ police for ebi mo yɛ lawyers ne saa no ma nyina no edi saa nkrɔfo no nkyerɛ sɛ bi a wagimi from kwalabre mo bɛyɛ doctor na afiri hɔ gimi no da so wɔ hɔ ɛno no nkyerɛ sɛ obi so na so wagimi a na so bɛyɛ judge a yɛsɛ gimi no onyini yɛ na ɔbɛyɛ judge ne to kuta degree nti kɔ gimi no wɔ hɔ ɛno ma bi wɔ na sɛ ɔyɛ ahwɛ nie aso ɔyɛ create tension ama bono ne asante te sɛ de bono ne bi ato a hwɛ ade a wo yɛ yɛ ho ɛbɛyɛ ama bɛtɔ da bi no wanhwɛ a bonofoɔ asantefoɔ henefoɔ di nyina no ɔmbɛkunkum mo ho because ɛbono ni ɛyɛ doctor ni na sɛ asanteni ba hɔ a ɔbɛ make sure so ɔbɛma na duro bɛku no saa na asanteni nso hunu sɛ wɔyɛ doctor ni ana nurse ni na so hunu sɛ din bi aba na sɛ ɛbono di a ɔno nso bɛ make sure so ɔbɛma na duro bɛku nipa korɔ saa na ɔma na wɔyɛ ne nyɛ me hunu sɛ kɔtɔkɔ hene atena ne platform so anaasɛ na bɛnwa mu abɔdin da ɛnso da biara no ɛna yɛ kumase hene ɛna deɛ bɛn na san kura de video bi a mehwɛ kura deɛ obi se kura so wɔnyɛ kumase hene na hwan na ka kyerɛ so yɛ kumase no brɔne ndɔs bebrebe obi a na hene a wodi kɔtɔkɔ hene manhyia hɔ no yɛ manhyia hene wɔ hɔ yɛ asafo hene yɛ wadum hene kumase brɔne na da hɔ nyina obi a ɔhene bia wɔ hɔ a wodi ne hene wɔ hɔ kɔtɔkɔ hene na da saa fekuo ni nyina no ɔno ɔyɛ hene mu hene enti no ma bi wɔ ha wo kuromfo so yɛ ken na obi antimi no ntwe because me to no me yɛ ken ma me ma hunu sɛ me na me nam hɔ no me yɛ perfect man kyɛn obi a ɔmo mu bɛma bia ka me ho ba me pia bɔnten a ne yɛ ne dibre ne sɛ bia de monyam ekuta me na bɛma ba hunu sampa me so ana me so Dormaafo wo na wo yɛ omunyame obi antimi nye but saa de no kura no entra masunyan entra matachiman jaide wo yɛ na wo sɛbe no ankwani mu onyam na adwembɔne nti no ama wo kasa wo katra makora yehunu sɛ nkɔwanum ko sɛ ka onkro pɛ sɛ ɔka wi asɛm nyina ɛno na nyame ayɛ wo saa no wote akonwa wei so omu wani nye wo create confusion daati woni hɔ a do ɔbɛba bɛdi akonwa na brɛ na ɛgye Dormaahene fo nyina kora na support wo no ma na wo yɛ no ho pas ɔbɛyɛ bibia me pa kyɛ hwɛ yie asɛm na waka sɛ sɛbe ontimi ma obi akonwa no obi anka ahwɛ wo de twɛn ma homere kakra bi wa bɛhu no na wusu ɛna sɛbe position na wo hɔ no so no sɛdeɛ nantwie
ni dua anka no to no komfo bia no obeso bodua no so obeka no to da obewu agya ho enti sa position no so ya ama enye wo fi akonwa bro regional house of chief president no enye wo fi akonwa ya ama political administration ya boss akonwa na to enti bi bako na bia ba ye nyina eto ye behwe se obeka so a ade bi wo ho na sa wo ya emoa da jai sisan wadwene na sebe de no mapamra wo pasua so wonim se de wo ye panimu be pa na wo ga na ha ka so de no ho bebo panimu be je se oba na obedi di atam na ye kan se sebe o obi wo ho a anka obu pa bato ne ye benti wa mo obi aba o program wanya asemo se eye what you call propaganda because of scale be dia supported by continue won kasa no ho kra no ya bebu ska na wo sa entrekes we ne sa kwase abuo we no wo hene pa na ye sei wo hene mo pompa chese wo be kono wa twe ska kakra nti na ye oya ene ne won kasa no ho kra na won ka chese agenda 11 eda wani mu twen o na sade ye wo no ti ye obi ma no eda wani mu twen o Asante man yenye ya adwen se dom firi ba bi meka ho ye dom dada nti hweye me to me benchirani o enso me nananom ye be wo bi mu aha enti no nkyere se me benchirani nti saneti na ntim jakali first no na omu control Asante nti na Asante abede no ho a enti saneti a wotan mera me mu na wo afi se be no sam se me wesi ne na untimi fa nko ba bia yesu kuma apem be ba na ese aso kyere ne sei Asante no ye kyekere ne domo anwona fo frafra fo mesirim fo nkran fo wom fo bebre abrofo nyina akura wo mu bi ana wo no na wo te nkwanchen to twapia kyere se be ye no Asante fo ja de okeka no menu anu bonofo ye no mu ni asem but mon kasa nkyere Dormaahene na onhwe ne kasa ne bibia ye pedamo ase. Times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne esidan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company wa Asante memu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. Wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, H0T and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboaye. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi. Asante TV, yes, so Mosompa.